Kumasi Anloga junction eni na otwe a etwa mu ya wada me ba bia ye ha ya ade amanebo ebeto mu anim se de kwantimpon ni fa bi ebu agum no ehia se mpanimfo tu ho anamani manimu ya ebehwe esiesie ene eyeda foforo nso a yasan aba ha bie mu na menemo kasai adwuma no eya adwuma kase pa enu nti ya kan ho asem no mpanimfo aso ate ama mpanimfo a hwem akwan ensem so e Kumasi Mpotamu Department of Urban Roads and afei Ghana Water Company mpanimfo aka bomu a omo biaye ha omo hwe na omo siesie ekwan ama timi atoso yi ye wo mu ene se Ghana Water Company mpanimfo omo droba akase e wo biaye ha enne sado mabetu amana isitie no na kyese apai ama ensu a enwunu ehya asase ni mu no na ano den pa ti nsuo na no no a ena afidie e broso ena ma nsuo no pie ya ba kwan ni mu ha na ama kwan ni mu atutokura akase na ebu agumu menemo kasa adwuma kase ekoso e wa ha na nam adwuma a omoye ni ntino ama Anloga junction kwantimpon ne fa eko asopa Mpotamu no sesem aye ekwan ba akopɛ eye akwan mienu me kire se dual road ba ko na mfa na ba ko na mfa nanso enam hawo a abaha mpanimfo ho mu siesie ni ntino sabrain o masi kwan ne ba ko ama sesei Kumasi Anloga junction kwantimpon a bom ko asokwa no abaye ekwan ba akopɛ enu nti ama biaye ha no ahokyera ba ha pa ama shine dodo na abo apeso na sɛde enim dada wa ha no traffic light edwumadiem e wa ha nanso enam sɛ hawa ba ha mpanimfo siesie kwan nti no emwa sɛ traffic light no bɛkɔ so ayɛ adwuma e wo sɛ abambofo ankasa MTT mpanimfo ena gina kwan nim ehwɛ sɛ wo mema yi atoyie e wa akoniaba ehyehyɛ ye ho efiri sɛ akwan ne mienu nyina yɛ adwuma ena ahyenkafo nso behunu hyehyɛ kan a omode yɛ adwuma enu nti ni gina so aka kyerɛ akwantufo ahyenkafo nyina titiru sɛ Kumasi Anloga junction hawa ba ha ampanimfo ho mu siesie edu obia obeduru bia ha no wonya ne ho abotre na wontie hyehyɛ ya abambofo egina kwantimpon yi mu ede ma ebe ma ahyenko badie ayetotea enkofo ha foforo bia nso ema adwuma ne adwuma kase me ne mpanimfo ade ho komo a omo ama yate ase sese no Ghana Water Company Limited mpanimfo ye omo afam die esiesie omo duro ben a epaye omo wi a Department of Urban Roads mpanimfo nso besom na omo ahwe ha no pa ne kase pa ne se de sitie na omo hu na kwan a omo fa so a omo besiesie ama kwantimpon omo wi a ebesanda so biem ama ahyenko badiem ayjojo adwuma kase ayekoso ewo Anloga junction yaka se Ghana Water Company mpanimfo eho ewo mu bi na yenya santemantemu opening a okasa ema wonom aye ne no betwetwe adwuma mu ye ho enkomo owura Ebenezer Padina Opemsuo TV so ni Opemsuo Radio ni yada ayekoso ha eboy mama ne momo chafe wo mu ne sei yo mame ensa nda wasena menchia mahwefo ne matiefo enti osha eye intersection na chese droben ene namase mi ankasa no afi na mehu bi na wo hwe drains ase ene na ma chese oba asantemanti ma e could be possible say pipes ne na miamia bebre aye nsusu se ebetumi anam na eye last week ena yenya ntie ana yehu because ye officers ni bi efa ha ehu se nsuo efi asase na se ba ne unse nsuo ba se ya ebi abo unse nsuo no apai wa ha ana epie wa ha but na enye aha ene ewo ntina wo se ye hwe kakra na enum ene yehu se baby apai no pressure ejina ha ntina wo se mpenifo de ni amakogu apono so na ye hwe senia ya hoboa etie afi so aha ye kind of busy intersection odo nsa be ka keka ebetumi ede o hawaba nti mpenifo ne eye urban roads ne MTTD etna ase no
na yɛyɛ sɛ ɛnora anwummere around 9 yɛbɛba na nka yɛabɛyɛ adwuma no nyinaa wie engineers ba yɛ MTT for wɔ ha na urban roads for wɔ ha ɔmo yɛ ne ɔmo bɛyɛ bia but ewie yɛ no na akɔba sɛ drain n'aseɛ no na ɛho aka kakra ɛyɛ no na ɛmɛ adwuma no I extend beto ɛyɛ ɛlɛbre a me ne ogyina ha but nea engineers na ɛka sɛ ɛnto anwummere deɛ na ɔmo awie bibia ɔhwɛ traffic a akye wɔ ha na yɛka sɛ yɛ tena so a ɛde ɔha pii bɛba nti yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ ba yɛ anwummere deɛ menyɛ sure mpo sɛ bi anwummere bɛdu but yɛma yɛn ho nkɔpem anwummere no na yɛwie bibia na yɛtumi akata kwan no so na traffic ni yɛbie na ahotɔ aba kurom kakra arehyɛm ne sɛ before a yɛba yɛde nsa ba bɛka adwuma no na engineer me regional engineer ne panin baako ɔma ba ha abɛhwɛ adwuma no sɛ ne yɛteɛ ɔma hu drobɛn no size ne wei nti nyɛ sɛ yɛde yɛn nsa bɛka kwan no ka sɛ yɛkɔ office akɔfa ho aka deɛ but yɛde biribi abɛgu ha ɛno anwummere moa sɛnea ɔka no mɔtwitwa mfoni bi wokɔ ho a aka mɛka sɛ baby kakra bi a wɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛyɛ ne yie nka nyɛ saa deɛ anka yɛwie a yɛtumi akata so ba sɛnea engineers no akyerɛ na ɛntɔ ankɔpem anwummere yɛma yɛn ho anwummere deɛ na yɛwie a yɛbɛbie ɛyɛ kwan no na ayɛ sɛ no yɛwie a ɛwɔ sɛ MTTD anaa urban roads nso hwɛ sɛ biribia yɛ okay na afei ayɛ backfilling na yɛbie kwan no nti yɛne sɛnea kan mpanyinfoɔ nyinaa MTTD ne urban roads ɔmo wɔ ha ɔmo officers wɔ ha yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ biribi atɔɔten but ɔmo a no mo yɛ affected no as yɛka sɛ deɛ yɛtumi afine alternative means a yɛ serve ɔmo